Emo bibi akwa babo Opemsuo radio no Opemsuo TV. Ha aye Manhyia Palace ha na club ya Asante Kotoko ni yura na asi tu abebiu etena se. Yenim se Asanteman tena so ache. Yura club ya Asante Kotoko hene edeto na nanom anim se utia ne na achi. Fe na yura ba bedura sumdwe ne otena se Asanteman. Ye ka Asanteman ti se asumunya tiobodom sampa rara ni nyina ka ho bi na ya Asanteman ne yura etena se nsemo e wa Asanteman mu ana club ya Asante Kotoko hene na nanom amanhene amanhene aduoso ne akire etena se na nsemo a ewo Asanteman mu na yura etena se ohwe eka ho asem ti ohwe Opemsuo TV ti Opemsuo radio na nsemo ekoso nyina no Opemsuo radio no Opemsuo TV ede nyina betuman koso a eti Opemsuo radio no Opemsuo TV ya frame Frebi Ajiman adoma nkomasem dwumadi Fredwada kosi fieda no pano nso kosi nondu ya ka ho asem no chane ne nsemo a ebekoso Manhyia Palace bia ede nyina ebesomo club ya Asante Kotoko hene eduru a yewura eba betena se nsemo bia ye de besom ya tiefo